bet kasa bi eba akira kasa no antwa yie eno na ede saa efi aka asanteman eti ene kasa bi a yete no wa akira anya yen de ama Ghana fo obia eka bi no saa nipa a omo ne yen edi nkomo no enyina ewo party office ha yebema obia akwanya na nsem a efiri omonum baaye no obia apa ho kyew se ne akoma beto yem. Abusiafo edini yesey eno ane so tvgh edini yesey so tvgh abusia se wonya subscribe channel no subscribe no like no comment no share dia ma afoforo so yede enya bia hwe an mo somfu kwakwala ska masaji makonwa bio an ene so ye kwanfa ye kɔ eye asante mampon bio asante mampon de esie ne se se wo ye nanra ya anu achi ya na sebi asante mampon fo ndc fo supporters hye eyi party office ne ma sese ne ke kan se mani kwa so mo ka se omu hia asante ni be mo mu do mu so asante mampon kro mu no ena kroru abe kasae da sebre osebonzu be kasae obe kasae chese obe katoto bom chimo se me mamu be 20 oso mamu 24 hours se de mo ke kense me kan yum retrat ni nyina back yes obe chimo se power to minye dai ekuta wo mo to mi ne kuta no ai o chire but o chire mu se power no ekuta papa no yeah na efe keke abusia se wa wo hwe sa papa no video no ai nana video no that's was able to video no asan mambo hene ai hwe video ni na meka video na meka no abiro ko ayanimgu ase mama kasa mempese ebisi bio me wo fa ase afremo woni mo akasa ehihya wa ya mammo no wo ma yesa free ndc no mempe kasa muntu wo mfo no wo nkoso da mmara ode ama wo no wo nyo ekina anyesa ebe piti ya ho ne yeso akyem so tumi ni kuro ni nyina ya dia ekutae kasa ehon faso no say abusia na enu achi na ye de yete wono ma ye nka bi nhie ntikuta nka ahwe be hu ane se youth na omo ye sa ne maamefo mpanifo ndi supporters na omo ye sa wa asante mampon ni nyina sa ase afre press conference agese omo di chopa emu odu chopa dia magana fo nyane asante ma nyina se ensem omo ka afiri omo nu baaye akase fie afiri omo nu baaye se omo hia asante ni omo do mo so omo ye ntafo no so do mo so no eno nyina omo retrat ni nyina so omo sra asante man yemfa nche wo mo ye nua na sabe asabufuo ba ti nipa ne obaye bebre ena omo na so no mo te fine ntino bibisi asia omo ntime na be kasa omo ntime twena na no ngofom na oba ahema to mo sere na da sere osebo nso na oba ahema ya wowo sabe wowo asante mampon omo sere omo nyina ne asante mampon fo nyina akanfo nyina mfo mbo ne den enche wo mo ebi nsi bio Ghana fo mo nche mo sa kasa fin na mo kan ni nyina no sabi ebi nsi bio abusiafo epeni behwe ai upusa opahwe ai yebo ina hwe yenkore hwe wo mo na de yenche yenkore hwe wo mo kuti wo mo nsam ne bra ye ba e be sa to so mo yo abusiafo ye fa afidikesi so na no pa ye chia Ghana fo nyina na ya chia asanteman mampomai da sebra osebusu a what silver stool so ene ne wo fa ase na hema ajakoma du fi ene anopai ye chia munyina ye kasa free NDC akache asante mampon party office ena kakrei eda ukuada ne yawada so ensensem bi esi wo NDC party office sansem e ba yi ene edi efi aka asante mampon ama aka akonwa the silver stool a da sebre etiso enti ene party empanifo ahia se enema ekoso a antwa yie nyina no ye fa fidie so na ye de chawpa ama the traditional council ye de chawpa ama asanteman ene mamponman ene Ghana fo nyina video no mu no na ye nkomo no na ye wo botaye bet kasa bi eba akira kasa no antwa yie eno na ede saa efi aka asanteman eti ene kasa bi ayete no wa akira anya yende ama Ghana fo obia eka bi no saa nipa omo ne ye edi nkomo no enyina e wo party office ha ye bema obia akwanya
na nsɛm a efiri ɔmanum baayɛ no obia apa ho kyɛw sɛne akoma bɛtɔ yam yɛn nyinaa yɛ nipa baako asanteman ɛnyɛ yiyimu mampɔman ɛnyɛ yiyimu na asundue a ɛne yɛn atena asante mampɔn ha mmerɛ santi nyinaa no akɔso ɛne yɛn atena na saa political parties a ɛwɔ asante mampɔn no coexistence no akɔso na asundue ɛyɛ adwuma enti mprempren deɛ begya ama wɔn a yɛte wɔn a nsɛm a efiri wɔn anum baayɛ no ehu sɛ ɛyɛ kasa twitwie no na wɔn akasa ama ewiase nyinaa ate wɔn nka. Mpanimfoɔ a yɛahyia ɛda mo ase sɛ yɛto mo nsa frɛ mo baeɛ ɛm sɛ nano asɛm a ɛsiiɛ no meyɛfrɛ me Kwadwo Boaten me na mekasa wɔ mu no na nada ase bɛ ɔsɛ bɔ nsu afrɛ yɛatu yɛfo nti mfomsoɔ a ɛbaeɛ kasa mu ne mmea nkasa a mekasa yi yɛasantini mefiri Asante Mampɔn Benim Akurase ne Benim mefiri kɔmforo hene efie nti mesrɛ mo adesɛm a mekaeɛ no akyɛw paa na mede nam nananom so sɛ mfomsoɔ bi ɛkɔɔ daase bɛ ɔsɛ bɔ nsu ahemfie biara no ɛde akyɛw pa ɛfa afidie so ɛpa nana daase bɛ ɔsɛ bɔ nsu akyɛw meda mo ase mpanimfoɔ nananom ɛde die mu a bɔne biara amayɛ biara mfomsoɔ bi amayɛ biara mesrɛ nanam sɛ ɔmo mfa nkyɛ me na ɛnyɛ saa nana mepa akyerɛ nti mensa da mensa yam ɛyɛ akyɛw pa mepa mo kyɛw mfomsoɔ bi amayɛ mo mfa nkyɛ me nti deɛ mewɔ ka no Nana Yeboah James Asiama Kofiase Mampɔn Vice Chairman, Constituency Vice Chairman. Nano nsɛm na esisi wɔ ha ne nyinaa no sɛ individuals bebree de abufuo na ba ha. Nti nɔɔma ɛkɔɔ so nyinaa no mpanimfoɔ yɛhyia yɛ na yɛakɔndɛme na nsɛ sɛ ɛba saa ana nipa so deɛ obi de abufuo firi ne fie ba ya nana no ɛsɔ na ɛdin nti ebi firi nti obiara wɔ nsɛm wɔ kaeɛ nti wɔn a wɔka deɛ ɛnyɛ wɔ no nyame adom yɛ ne wɔn akasa ama wɔn so abɛpa kyɛw nti as a constituency no yɛn sosɔ saa nsɛm no so na mpanimfoɔ sɛ obi ma woba akyea maame no na agye so nti na deɛ baayɛ no sɛ free fm sɛ free hen na nyinaa no na yɛ yɛ constituency no na yɛgye ɛho ɛfodie no na yɛpa ho kyɛw timbra a wɔn akasa wie no na yɛn nso yɛ gyina Mampɔn constituency ni nyinaa na yɛde kyɛw pa no ama nana Mampɔn hene ɛne ne wɔ faase nana Dufui sɛ deɛ si yɛ biara no wɔn mfa nkyɛe na yɛne wɔn gu so a yɛyɛ ntotoyɛ yɛkasa sɛdeɛ ɛbɛyɛ a biribi foforɔ biara ɛnsa ɛma bio nti yɛda mo ase sɛ na anɔpɛ so yɛfrɛ mo sɛ mommra na yɛmfa mo so ma amansan nyinaa nte nea ɛsiiɛ no a abufuo a ebinom de kasaeɛ no ɛma nananom so anyɛ wɔ mo dɛ no yɛmpa ho kyɛw na mo so mo aba yɛda mo ase bebree kakum yɛgyere kwakuo no mu ai wo tumi kasa wo se de wo tumi kasa wo kuro no wo dia tumi kasa wo so wo se den yɛ na waka woni hwe ka ai abusua nti me nuanom Ghana for Asanteman ne Asante Mampɔn ade hye nyinaa yɛ nuanom abɛpa kyɛw nti mo yɛmfa nkyɛw mo ne nya mu manenka ɛho hia sabie wagya panimu na mu kuro ne wura abɛkasa so omo 24 hours omo fa bibia megu akwan mu ade bi omo ye bi omo siesie no fast anya sa omo mo se 2 minute dey ekuta wo mo ya ko do ni ore die mo mpanimfo nyina tini kwa so mo die ni mo yesa mo amu no anya mo amu no nti no akasa wie dia omo so mo ni seka mo hwe ka nti abusu yemfa ncha wo mo yemfa ncha Asante Mampɔn de hye ye nyina nuanom ni wo mo ye nyina baako e me kasa ye baako praye huri baako buka mo emu ye nyina nkam ne nsom oman Ghana ye yi a ye ma Ghana enye ye ma Asante Man ko a enye ye ma Broman enye ye ma Tachiman enye ye ma Nkransa enye ye ma Doma Ahinkuro so enye ye ma Sunyanko ye ye ma oman Ghana nyina sanet ye nyina mu ne tie ze yi saya ese ma ye so ye ma ye abusuafo edin ye so TVGH so unya subscribe channel subscribe no like no comment no share the ama afoforo so ye den enya bi ahwe an share notification bell bu ho na click so
click so sisi mame se na be ya video bi ato monya bi eden ahwe edi ne kwaku Alaska ba ko pe abusua ne me nkyere ho kra mede mbesia na dasenne ebesa ato so e de amamo pia. So thank you for watching the video. Thank you for subscribing to my channel. And thank you to those who are about to subscribe to the channel. Please subscribe to the channel and share and like the videos that I give you.